Yabagi sikaton. No, entimi mere Asanteman ase. Nanan mo so anya saa. Nipa bi aheda ate ye group bi wo pa epo ne yebo. Nyansapo sini yema mu nyina atena se mu akwa abadum be Nyansapo kasa mfonyini so je so fama nse isane ne badwemba ekwan so bomoden ba bia wo bia no subscribe fidie ma me se unya en subscribe ya na waye de amame na wabomoden na dwumedi awodo no wo hwa me so na onko anye pesami nkum nya share na mankrofo so nsanka bi na wa like e de amaye ye nigye ne mo ye no na monkoso a na monye emfa emaye Abrewa mame mo akwa abamfa mre Nyansapo so ye nyaado so mpom ye de onyankopɔ tumi ni nananom adawro ma ne mo mpaibo da so ti ase ahodin ye da nananom ase se ohun da so eden e de emaye ayofo na de tiawa ye nse da nche pi nemso nsema e de ba no edi se e wose ye de ba sabe yakusabe ko to nka opanyini dware wi a ya na yesi nsuo asa Abrewa sa abanu chiri mi mo panyi dware wi nsuo asa ne ase ne sei kane no a ni o wa bi akwantenten na ikum nsuo ba enti nkola no ewia no ye wo ho na idwedwade e be kwa anwumre no nsuo da bi mpanimfo ni nware nkola bi ensese bi akola de wodu hu fin da enye hwe nti ya aka anwumre ne de penna wo fie de setie bi o si ye ne bi a o de bi dware akoda okay bi a bi ni nsi bia ni fie bi na asansu wo fie nyina asa Abrewa kai masemu ye me kra me behu kakra enche yem se 95 mu ho eba no eduru pebrese ya na ye sode ahambanache ebia no mienu donko du mienu na ye kosu kwa anase nsuom jaachi ne wonsuo bi ye konsutweye ne wonsuo bi efren se abrapon ene denkyeremani se nsuo yi mienu na jaachi ne yesa na sentia ne pesi a ye sora mache ne se wa are etu wo musa ne ade achi na ahono eti amache ne wa nkontem ade anchi ne no wo masa ama na ahono na asasa tubon samma bi ho kra ye wo de ade na ewie na yabu brenko mu de atum yese begene ya bre pen o ene obi atimi tunsuo e woni fie a amanso ada ma papo ne na anam krofo fie ni ade abrefo ya hu broni anka bibifo ye bebre pa eso ko penyame ahwe na ehia broni ano na wasan abusia we ya ho na mamo akai wotete mu obi won mo mfa apan si ni tida ye de ye koye pa na adwobre me ka Mr. Mpofo anu anyane wo konyina na woda an kra ne sa ya kra ne de na de kohwe sa esi ni wawere wanu ya wo nko asu nya kra ko ni bomu a enye ma na waja kra ho de no akọ abusiafo ene na yenko enedwumadi na nkasa so we eye aho sabe sade na me kan ko panyini dware wi a ensuo na nka asa opanyini bai di oti okruwie okrawie ene brare nwuma so opimso Otumfuo osei tutu enka sabe wo hena kasa awie de nka awrakwa nka meme ne wan se bia me sa betisi akire se ye hwe na agya ye di ho abobo kakra nanso nananom we de madaroma ene de ni ambrase mu wonfa nche mo nananom na afei yensua bibi yenka bibi kakra enfamfa ni nyina kuntunkuni ya wada na anu ada etwa mu a ehye 150 years a ohen prempe de a ye di mu opim so tena ase no wakan bibi adefa otan de asante aye ho ene wo mo a sebe wo mo nka asante ho nanso amo mo dabra mo matena ase ene obi sase so ede na asante nye otan bebrebe na ene sei wo kyekere atena esumu kura bopo de fa asante ho a enyi na sabia ku sabia kro to panyi sei kakum yagino kokuo na nkasa num yenko na yenkohwe Otumfuo osei tutu a wotoso emienu abebio ne nkasae no e ho kakra no na yemra sisia Nanan mo ade hu moja na koje maye na asante aduane aye de sika aye de ye noya ho
Yabaji sikaton. Yabaji sikaton. Nanan monso anyesa. Iti nei mu nyina ramfa nhyem mu se o se mokum ho de gi Asanteman. Mrantia ne maba ne nyina nya do ne nya akoma pamfam Asanteman. Tede na nan mu ye no. Emba nyina tumi twetwe di ejina ho ma Asanteman. Sana me hwehwe free me nanan mu nyina ho. So cause obe yi Asante afiri wo de time beta ye ebebu afa so. Nti mom ye nyina mom ye mfa don enkambom ne entra. Yani etra dem popo di ti Asanteman ye nya na enye ye. Yeah, yeah, they turning and Kabomon at here. A drop penny and chair. For babies, open your Santru Tower. Not dating the extra the win and some of the time ACIA. Abusia mwankasa mo de wani ku twawisi am hunu mienu santemo e de ahwe e na Abrewa atwe ne kwa wo gohwe ni ye pa na Abrewa ma Abrewa wo hwe ni ye pa no hunu ye na watimi akire mu ye sa no anu no Abrewa ma mi ne ka mimisa we kura ansa na maba ohene ho e de pa ne bema senka ye nyina ya tifie baakum nanso obi a ne ma obi ane ne ma nenso ka boma ye nyina asa fie baako na asase na so ne etie abusua baako na ebi be sori akodi abontensofo achi atia mi ankasa me fie ni a me ne tifim ade ne tini aya na de ne to de timi ma ne basa Adien. Abrewa Asem wo yi a wakan de wabo asem so. pa nenso nyame mu abotre Ni nyina gina ho se. Mi de minim se eye ahoye a. Ahoye na de saaba. okay Ah. Sabe pa de aduanu ye de. Isi aye nyina wo betena ye ko so. Di nyina wo betena ye ko so. Ti se saade we di mu manu a. Hey. Woni hwan be boni cham so. Tu mi mpekwa bi mfa so. Mi mpekwa bi mfa so ne ya ma eduenu wodi yeso. Eno no wo kan so ye woro do. ai said the okana na so no wonworo so Ne se saadi kula efi afo so se ye mpeni. Me ne fi afo ya adwen. Ah, ni wo mu ya adwen. Ye pene mo no fa de se ni na ye nkura so ya dane mo wa. So wahu. tie ne ye nkota wo mochi ne ye nkontia ye nia ye huni na anim tifie no mu Ka kiro. Me busuafo atwe letter ne ya komo Otumfuo. Hey, ma fa ne ye memu. kafra tie na msi nyame mu abotre no Nti se de be ye be firi wonsa. Se ye be kaso wo ne kwaje baaye ne de ye nyakora ayepe. Ye mo no. ai wo besi ensuo ebi be ye adwuma na ebi nya adwuma de ensuo ntonsem ne nyina emoye Penemre kosua esura na ade pa bi ase. o se Penemre kosua esura na ade pa bi ensa yi. esuru no de minim ne se ese menkan asuru na ese wonno a ese ba bia ye den ese ho na asuru yeta kan se akọ asu na premne kosua de esu Bi ekogu ye no ba bi otugu ye no ho nsuye nam ho. Ti nsuye ase kosua. Na penemre kosua esura ade pa be na ase. wonu obepa emo abone abewe na nyame ada no ma na asuru a
Bibi papa be na say no ye bebo bena. Three ko shi so na de pe bi nsay. Si e be kase wo no pa de a. Ani ama emoye nyina. Tena say e ade a efiefo no a hyehye. Na ese ya ye hu nipa ntie hu say ye ne aye kwa anim nti nyame ya adom na brebe no obi fra bonte ne yetese wo say ani na fast. Wa twa afufu ato ye nkwa mu. To fufu ya etwa fufu ya me fra to nkwa mu. Yen fie chita nkoma no nanie. Yen kire no isuma se bibi kura wonni me betimi ama na timi no. Okay. So te ase. Okay. You say owo hu no boa. If you bani. Kura mani na akire. Okay. Okay. Enti we ni nyina na ya ahoye a. Ene niema boni bi a wo ye ne abibifu mu. Yen hwe ma no nko. Ba bia wadura na wonka hwa a. Hwe wa atrafe de wa atraso dodo ade. E de be nko. Miami ni ebi wo ho akane no hu mi TV so na odum. Mi TV no odum. Bi nko na ese na Pomaa ba so ngom fu asam ko no ha. Nsimu no. No krepa asema wo kai de Abrewa ye nyina ebi to ye. Ebi to ye. Ohun se eye na hia o na me ne ba ko bi akwo ye video ba ko ase. Minim nem se eye denya aseman hema nkomotwetwe ne kotwe ya na ye bewie no na mi bisa na bibidi afa manson kwanta ekwan ho nananom de no omoye timi kan bibisa ade no mu nyai abato me koye no akwa akotra se me bisa foolish question me last question ye foolish question no kwase me manfa nche no me so mabọ madwen de ato de akere no ewo ho no enti no asem a wo de wo ye ne ya ade pa eba nanso no obi tan ma menye mfanto ohina asema wo kan yi a yedi hu nkoma akofa abai emire bi ohini jan a woye okunu na wodi akotene pa wo oman Ghana agokansi mu enti aban ne ye na dwe se onkran agoprama so wode beto ohini jan edin ohini jan nananom nkranfo so ntiai sa wonye nkrani ti wonom mpene ma ajapade esi wo masase nso ye mfane nto nanso ba kumasi agoprama so a tani di ne da so baba yara wonya santini enso ni di ne da so na wo hene ka bibi se asantefo hene wa ha nananom tenase a otim enzema hene he wa ha omo tenase a otim anwonafo ma mo baabi atena a ye wo Anraga Junction Emfanti New Town ye wo Atenga Junction e wo kuruma Otumfuo Junction kure bi ni kuruma no enti edenti na bema obi aye we nyina de boa oman a otim nenso ebekoso ama nipa bi enso betai ho Abrewa menti ase enu ye frɛ no Otumfuo na yesa de ohene kan e waka de atoso se mo amoye sa nyina yi Otumfuo na nkosi aga ana mpadu bo odum bi wo se aboa adanko wo se wota mi menti ase Otumfuo na kwa medwene ho anti ase bi ani Otumfuo na kwa Otamfo na ma yode Otumfuo na kwa wota wokwadu ayi ni mirika wa Otumfuo na kwa enya asempa bia Otumfuo Otumfuo na mfaso weni so enti ase ni sa Otumfuo no kura wo taa wo no ebi kura wo hwa de wo ye ne nti wo taa wo wontimi nya ho hwe wontimi nse no wontimi megye wontimi enso so wo taa wo rena no de na ohene bi ka se ane ese komfo no che bai obeji sikadwa nyankopon kura Yesu kura bai sa de no wanye bi we nyina anya anansesem isi na yese sikadwa no kura na ese obi komfo no che beji no ohene mua anyini eye ya se aya asante ne ese se sikadwa ne ye ne dia tie na anu bi na me ka se asante hene akonwa esikadwa no ebra akomfo adochi yi esikadwa so no so che Asanteman no akonwa etoso mienu ni hia hena akonwa ano so no so bi chirichiri mu bi tiwase asante nto ato an bia ai obi be kan sisia asante nto ato an bia no ne se wa woji wo hutu se Asanteman yi eda ho yi
ye we sikadwa ne firi hen se se konfo no che ne somai enyankopon no oni Abraham kasa so se wukra me eti ase se bra Abraham ekukum ne ba no ni suti a we ye nti nyankopon amene nku no o ma no wudwan wujaye ne ba no sabre no wudwan ne firi hen ebre nyankopon edi Israel Moses nam esere so wo mu duru pokoko no so nyankopon ka se Moses ntine ne Pomaa ne hwe imu pae ma wo mu fe enso yaje edi eno kra na yenkase ehunam nipa bi wo hompo no wo ka no epomu apaya mana yeye epomu tintintin ama nipa afam enso ye ba ya ye beto ye ka ye no yaje edi na we American so ebra me nana pan akwadwo ko atia birimuru akọ onwanwi akwaji Otumfuo ne ma wo bewi akọ ye mankra kakraka ye da mankra nkese abre kwaye msu mdu wo na esu ye yire wunya baabi enfa wo gina ho kasa kire nsu ye ne se ebirimuru fa onwanwi abefa Asanteman japade ye nyina kwa afa ne nua ba akora aka ho enu na wo de edom ye tia birimuru akwaji enti dom na ye koro no Asanteman dom Asanteman nyina na ye koro ntina da woroma ye sere no so wo me kwan na ye nkwaji Otumfuo japade no emu pae wow ema wo mu fam no se yahwie wo de mankran o man na akra wo we obi baba betro bibia ehun hia ewo video yase enso Moses Pomaa na pipe mu ne de ende obeje de ba mankran ya Asantemom na ye na enye bipa foforo bi na ye de ende wanyi bi nyankopɔ gidi a ne Moses de nam no sa gidi no ane ne nanan de nam ade a no wokoye so na ya ade eboa wo manye nyankopɔ ye niema bi wo hɔ a eduru ha we na yesei eduru ha we na yesei so wo enso ebeduru ye ne Asante mu de a ye pese eduru konfuo bi na nka enye se konfuo bi antimi anye ne wo bi fufuru bi ya enimu oyine ka asembi ose mo hyedem mo a mo hyedem a mo bopo nyina mo nyan ne ntimi ma Asanteman mafom enti nemre nyina besisa me nipa bi da so hyedem mo bo Asanteman po na wo ka se wo hyedem na nkire so wo hyedem nipa bi aheda ate group bi wo pa epo ne yebo na no no entimi mere Asanteman ase Asante ya Asante na nanu ka to ho se koro bia Asante kotoko ukuma apem beba Abrewa na mo ankasa nso kra ye ne Asantefo ya ne ehun ye ma ye ne ya ne ye hu ye hi wa pre 150 years se de opem so adini ye nwie kra wo mennim se kotoni manum ye be kase pa wo baba yara agoprama so enye nu ho ni 25 years ni nyina ka ho ehihim enye mo na mo ye ma mo hu ye hi hwe ne ma abrofo yi be fa ko ye ampa American Museum Albert and Victoria Museum ewo English memu ampa wo mo de America de enkwade wo so mo mfa nkobi English de aba egua de mu a camera da so a ye twade a chewi enye mo na mo ye ma mo hu ye de ye no ma ye ho nye he ema ye kukuru ye man no ye boy de ye wo ho ban ema ye man nanim benyam na kyerese ye kasa Asante kotoko kuma apem beba na ye no kore you say Asante gina ne naso Asante mpusu Asante nyinhim Asante gina Abrewa ba ko a enu akwa de manisa akọbọ so am yem hye nam se ade de edu akiri abrofo no na omo eye quiz ye ka na wa kire muaye no ye de kosanto anu akiri muaye afedi akwasi buroni na wo ye quiz no questions na wadu na wo bisa nyina afa Asanteman ho ba ko a wo bisa a wo de to animu ene se eden ne ema Asante kabomu a ema Asante edemu soronko na ampa suafo ni bi nso asua mofra o omo sua omo mmoro mfinsia be se aduasa omo sua ose Asante ayi sikadwa na waka sikadwa na wasa kan biem se ye wo
enkrofo obo mu di me refi mo fa nche me kakra a wo mo nso akopie e wo la Côte d'Ivoire every kosi ha o mu nchi efri Ghana ha eye tribe be mu osi Asante na watwa na Asante nko a woduru ho no obisa akosa be se nan e de fa kingdom yi ho a ni nyina no wo mu so a wo mu yi ano no etwae unyini se wenum nyina aka ho bi nti na me anya atamfo yi Asantefo no ebiri bia ye pese ye bibia etwam kura etwam a kosi nchire maso se we yi a wo kan yi a yi a ye de abane ade se ko Otumfuo ampagya ka wo wunim me kura menim ya me ye panyini chemu menim na nko obi akura so nte ho abakosem da obi wo ho nte hwe da so Asante ye me ne manyira ye me manyira enema no e wo hwa ne asena dane so e dane so a na afi ne nchire ba na foforo abehu na wo mu so ahe no nso na bre foforo bi no ne asane wo mu nso apagya saa nete Asante Asante de ebiri bia ejina ho Asante jina ho okay ohene sa aka asembi se yemmo yasante ho ban na yem enkodin a omu beko ye ema kura tuo ene omu de kon eboa Asante no enei ye ne ayenso ayaba no yemmo yasante ho ban Abrewa de na abeka de akire enei ni titu mabuna ye be ohene se emu Asante ho ba ni nyina ni bia na yeye fi se ebi atwam de daada ehe ase a yedi yidwuma yi ya dane ne ebe bia nia so dane ne ebe bia nia ma enkoda akura hu na no me na na bi behwehwe me ha ba bi aka ni si no isi no so do ho na kurum ha ebusa Pomaa ewu hu enti onya amrante bi busa wo mu na obo ne phone so na chese mte ho a me ye program oh bra me nchire so ne nsa be chire ni so ese udi no kra no ayira nanso obo sa adwumadi awudie yi oyi won phone so sem de chire no wo chire ye obi atimi ehunu kuruma wo mu hwe ya so ye nko so idin de Pomaa bibiri wo kurum ha na ofi kunso ne neba me nana we dura na jo enti no eniyema ye mane nyira ka bia ye dane ye niyema eni no ye dane ye niyema eni no na ama Asante ewu tumi ewu nyina so ewo ahoden ise baby wo ho a wo mu ya ba kwasam ne ade obi ntina ho se oye ho eyi bia ena himfo atwi ho ahia nyina enhu bi se osi we odi ade kra de se wo mu nyina so kurum no bibi asi hoda enso obi nya bibi saada Asante hene na won de ebiri nyina o kai ne nananom e ka ne tete amamere yentoto nase tina se wo se nemabuna ye banso yenso ye di akire hun se de ye no yentoto nase ye ka ni nyina wo nyina so mi gidi pa se nne mi papa ma ye te ase eni wo mu a ye wu so senke ye wo ho a ka wo mu ani bebre me se me ma me ni bere pa ene kra ebi ni bere pa se usuae ono wansua na wo de wutumi suae na e wo ho pa nyina ye nua no eto de ye de ni hia me ni hia ahene bo mi bi nti ase me koye so ade a no uhia no me ye me boro so kra na se ni kwase de Asante sem ni di agrosa Miss Bell jumtini koshia kose kokko bi ewo eye English mem na okoshia no broni ni twi na o ka no emu da ho ewum se Miss Bell nye twi ni die nanso obeka se nka obi a Ghana ha no tie die ono akose broni ni twi na o ka no mu da ho
eye kroji eche ono mesbe ntina mesbe yem kra ahye no wo se wotena Cape Coast kakra Accra kroma de obobo bro no atena so ebroni na aduane opepa ya akawo ai na se do obesi aka menkeni akawo no enni se do obesi ache ne se de esiye no wote wona sa wo ye santini na untimi nka kasa no na Africa na untimi nka kasa na em se na wa nkasa no kra no na what to say wo kura mu ne say na wo kura mu ne say enti ehini de ye bekoso amenkro ye ho be ye nkrofo nya ehini de enye hwe me ho yi ohi a enye no nti na de me ye no mejaye ene ebe pepa ma bakwasa mu so enye no so da ebe se no enti bi je ho hwe wa wakoma ne be yo ya mpanimfo se na ye kan asemi sese yi ohi a fa so bi twa because ebe ko be nyina ye bibisa se wokọ Ghana nipaku be na omo ne akosi kokko teginaye ekoye eboro no a ne mprensa so ansa na akosi broni etimi adi no so unya obia modin se Asante eduru ba bia abrofo nyina na se Ghana ha akuhudo ye nuanom achemfo ye nuanom fantefo denkyerafo ene wo mo ka ho nyina ekodi akosi kokko achi a no mpese omu yi yehwe won Asante nko ana ese ompene enti Ghana no beto Asante omo maka nyina ka omo bo mu kodi akosi kokko achi ye bebisa sa bakwasem de se de obeka ne se Asante unya tribe bia mo biem enti ayiwa hi se den ya empepa eda so da museum ewo English enu ti America man no ye de na ekodi ho no de omo aye no ni so omo de aba omo nsa anko biem enti kakra makenkan no chema omo ne santehene atenase edi nkomo se omo ye ne seso no omo mom de ato wo no America ho sa ye te se wo twa ne copy se di broni be kan wa ya de ne obrofo na baba na anu mi di ebo fre entira enti wo mo eye ne seso no omo de ato wo no akoradan ho no se de be ya empepa sa abakwasem no kora no omo de kama na papa no e de amai eno no omo de abai enti eda so da America emire bi dui one Asante kosa eda so da English emire bi dui ne Asante kosa no we ne yekokyekire wankase bono wankase ga wankase anwona wankase we nemum Asante enti ayiwa hi kosora obeyende still na no Asante na ne da so ya abakwasema eda ba bia wiase afa na nyina obi anim enti omo say the fastest growing kingdom ahini a amani muso na enyini ntentempa Asante ahini ne kawo ena no ahemfo a ebaaye o memu de meka se nutin na tanyina obi e bepe bibia so sikedwa nyina baaye yenuanom bonofo amomo bono mem a wo mo ebaaye fie prehene ebaaye ono se yenche nim se santehene ebe mana yo manhene professor Obrempon Fiepri sunyan Fiepri obai Ofuman obai Sampa obai ye monye bebre mi refifi mo fa ncheme do ma hene obai hwan ayi awosajefo ose ade yo agima bedu odebi wa mabi so nim se wonti me mabi oh ade so on sum sikadwa ne so asanye hwe kra behwe ade kakrafo ne behwe ade minyine se Asante to nsa frɛ no ana minyine se nka Asante nso besi ne kwan but wa wo trans na wo tibu ade sia untumi ma si ye mfrɛ o aha minti ne esi nipa wote ho a susumi ma wo betiri so susuma wo ho so ba wa meyi nyine wo ba ya Asante hene nko wo pam no nenso mpanyin se kwa mo asa amere a ne fi samaneku because tuobodom mu nyina firi wachi no hwa besan ho ebai brekum wonom bai tanoso asemi hu tanoso mo bai omo doso a omo nyina ebai sekwa omo nyina ebai a omo beboaye ema ne yefe nkranza kura de fa so wonde kura de woni wetimfo ye yi dada ai na we sese wote wa
minko bia na. Debi, uko bi say. Miko bia enye yi. Otumfuo ba yi ha kora ya se ya mamempi. Na de na me to ano no ani fie. Miko bia enye yi. Ka wonyi no sesa Abrewa nka baabi nso anka nanka ebeboa pa. Bi o baabi a Otumfuo wo mpa mu. Imagine say nanka e wo. Ka be ma bibi kura bi a asata bo baabi no emu asane kama. Enka migiri se obepie ni ase domahene na eba twitwitwi besi because yenuanom memo ane mrante na ho no bi empene nanso opemso atini simpie so no ote a obekasa akire bambofo no man kwa no mra nkoka nkyem so man kwa na minim de Asanteman se de ositie obekọ kasa monkote a mo na man kwa man mra adan so ama wafemu abana nko abechia no nanka ayefe mame enya de we anhwa na mrefi mame na Asanteman ase nana kunadu yadom ohima adaroma onana meda ase pa me da na se firi se eduru bre bi a aya na ye nananom tena sesa enipa bi aya na minim se omodwuma na omo ya fine na eduru be bi asa omo ye mane boroso eduru be bi na won se nyansapo sa nyansapo yenya akonya na ye hema atena se ye kotwa na ye de ne kira manzan kakra na ye duru woni ye konom ne binum empese omo be makwan amenyansapo akọ eti na me de miguso a me ne saa nipa no eyi se me hema na te no me kwa akotwa no na kira mansan ye ma nkọ ne ade fede mu se wo hema na ate wo no ye ne nsase mo ma ne mra na me se wow bana me se na kamera me o kamera me service o hema se ye mra wuram ye nkọ na mpia na tiko ni wuram wa man ho kwan ne etwa no hwebe bia ye modene ye ne nya ade bone ebe ma dobi kurase ne hu no en minim se ohema ati wo nim nyansapo no ate nyansapo hwebe bia ni dibre sitie enso hwe ahobrase ono tena konwam no ye ne nsase mo ne mara ni wuramu ene ekoye ene ye twitwa de pese ya mbe evisi wawie no waso wawie bo me mu ase na me da ohema ase ni na ba eti ohema me da wase a na nunti ena me da wase Nyankopon hira onye okese onto nkwannem na omma ahoden eni papa wakoma pa eni oda ade na wo ye mani so amana abroso pa because obi anko no so betena hwa wo yi nani so wo kire se wo yo baatan manemra eni bia ye ne ba we na ma asante ya asante sanate ne ba akofo nti no wote Debi wote wa Asanteman nyina wo abebie wakoma besa wo be nani oba no akoma paso de ubeti na wo de akoma bone kra mi ni so betimi aduru nanim debi untimi nko wani bu nanim kra ayem behye untimi timi fa bone nko ho sanso na ewurate omummo ho kwan na so duru bra bia na nipa ba akomienu bi pese wo mo ye wo mo ho ase wo mo nkwa na wo ye dia ade so ye nyina ye hene no wono amu trase so me nananom enyina ka ho ti esre mo ya munya abotre ma ya wate munya abotre dawroma enye kon na ye kon debi mo amu ni nyansapo Asante sa Abrewa ye sorry na yako ni nyina nkamfu ano wotufo se yenka ehumom o ka asem baako se amanyofo me ka kire mo muntimi nya amane nya yie abra Asante nka ho enti mum ye nyina yenka ye ho na yemmom enye baako Abrewa gina wesu na ka bibi ketewa bi ne nso de me ka ne se ye wura futuo no ene Nyansapo so ye de to so se Asanteman obi ntimi mewuram enhanya ayemu e ba Asante nsei se bibi sa besi ana ye ne a na ye me ho kwan esi dua ma no ho kwan a ene wo odum didi ye wura aka no uma ye nyina nka ye humom e ka se ka ka ku yi concert bi na woto dwum bi se apese ni ko toko munye ba ku apese ni ko toko munye ba ku apese ni ko toko munye ba ku mon chire nkranti yimi apese ni ko toko nya ba ku nkranti yimi okay nti Asanteman Asante kotoko osi ye ba ku nesu ominfuo bi be fra ye mu a ya ka abomu apete no
Se akoko hwete aduane. Enyina ye koroye enhia. Se trosem no klase praye. Yi ba ko bibu. Wo ka wo mu emu. Abrewa. Medase pa. Enti mi so bi gina we so na me de aka. Obi wo se oh Nyansapo yenyimu. Obuba omu ntwaye. Nananom amanhene amanhema adikrofo abrempon akuni enintini atwetwewuro mepacho aya monche saa de nso minimi yie pa se enya de a sebe mfato na meye se da asebere wo se bonsu a wotigita konya so te wona ebi a Nyansapo betwa no beka so mi ntwa ne da ne hema ajakoma dufie beka so mi ntwa setepa manhene fuman womo makeka nyina nananom nyina nenso toda nananom madaroma mo nkrofo ni bi na keka ka nditi toda henkwa no omkwa ne hadwe wo mu ne hadwe danya henkwa ne hadwe ye ma wuntwa we ba ku bi sami kotwa na omo ye ohene ne neto mi refo ohene kwanka mboni ni da nase ohene ne yes mo mra e no ma ye koye etimi sramo se etoda ya na nye ye nia ebi won ma mo dos nti eba na obi so mpene mi ntwa e wo se metwam na mko twetwa de obepena me yetwa enti nana no madawma se musi eba mo na anim na ayenyansapo a ya moma mo ho kwan amaye na yenya bakwasem no na yenton mu na yenton santeman na bi nkasikadwa ene Otumfuo se titu aha Nyansapo ye botra titu ade ba nana no monim nyina ne se ye beji amamre ne yakaka amamra bum na ayefua ye de atontenta afidie so na nkrofo ahwe midi ene abusua pani owusu aduomi ema mu nyina ammo ene hwa wagye ahenewa adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro mantum ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofinro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya